Hallelujah. Adofonom. Ye maame ni enua ba ne ade. Suban papa oyi nadi. Ohu obia na na sigu so. Enu nti ena hyeme. Se twa ni twase. Ebetena na yiase. Na media dance pa. Na me chitumpa se adwempa na owo a ohu obia na na sigu so. Ene ahombrase ne ojo ne tema no. Ewurade aje ne paradise. Ni science osempakani a owo Kumase, the whole Kumase district. And then matwena ba so omoye awufuo som. Jacob Berchie bonsem facial. Hallelujah. Hallelujah. Bonsema Yesu Kristo. Yada yen ajen kwapa Yesu Kristo a woye ewiase ajen kwana se. Eye ni penti enenne ye nyina abehiem ewo obapani amenyako eye yase. Meda meso pani ase. Opani Thomas Edubempa meda nase. Nananu mo enu mo hia. Abamu mpanimfo. Ahemafo. Eni atitufo nyina no. Esremo kasa kakra. Amen. Ya maame obapani amenyako. Wantena se ama ne ho. Otena se ma Kristo. Nti yawie bibia yi na sese ye di Nyankopon asem egya ne kwai aba na abofo esoa no ede ne ko na Abraham kokum enhira nka Nyankopon di da amen. Menche masam kakra mede ba no matu din se onyamsom pam owuda eyesene awoda aba onyam sumpam sa obi tena asasi so na osum Nyankopon yi a owu a emfaso oso che obi a yawo no aba o babrum yes nti sa obi wu e o Kristo mu seyi a na esese yemi ani che na yeda Nyankopon ase sa wamfa na brabo amawi ase na odina brabo ema Kristo ehyanka Kristo di da amen. Adisem eti edu enanchemu dumiensa John ebra Nyankopon yi ho di kire no no otwere asemu yi yemfa kire ho re keka me enko Revelation chapter 14 verse number 13 what say na meti ni bi efiri so kan say nti John say what nibia efiri soro a eka se twere se enhyane awufu a owu awade mu enhyira ne awufu a wawu wo awurade Yesu efiri sese ekuro yi obi wo a wawu okoye abortion ene owuye aba obi awu ono ankasa no maduro ene owuye yes obi awu okoba okro no ene bo ni dua ene dua no kun no obi awu ye bopa ene de tell no ni kun no nti sa obi to ne kon wu e wo Kristo Yesu mu a enhyira kese yes oba de fa ba ne che amen. nti bra John atwa wasoro nsam no wasai ma meti ni bi efiri so kan say di otini bi a efiri so a e kan say twere se enhyane awufu awu awurade Nyankopon enhyira ne awufu a awu awurade Nyankopon mu efiri sese ekuro yi efiri sese ekoi amen amen. me ba bechao obi a wote ha bia no di asema me kan na eyi yes na wo yade a ehu papa ma me fisi wo ye onidi da wodidi da onidi mo amano ko mo kire no hwan na ehye ne ncha mo kire wo obi anhye ne nchai ene ne to adaka mu ne madu no obi abegyina wo se ode ne ko obi amai enti owuo
yɛkɔ no ankorankore nti obi a wote ayi ase biara no mepaakyɛw fa nyamso mpa si w'ani so ɛberɛ a wote aseɛ yi ansa na owuo abɛfaw owuo yɛ mmienu so obi som nyankopɔn ayi a owuo a ɔkɔ paradise so obi a som nyankopɔn no owu a ɔkɔ asamado na obi a obewu a ɔkɔ asamado biara no onyankopɔn hwɛ sɛ ɔbɛfa sotwim akɔpem berɛ a ewiase bɛkɔ na wieɛ ɛna obi a ɔfa yesu kristo yie na wɔwuo no owu a onyankopɔn hwɛ sɛ ɔkɔgyena home awɔ paradise eti obi a wote ɔba pani amanyako ayie yase na wonim yesu kristo biara no mepaakyɛw fa kristo ebisɛ baba mi ate aseɛ sɛ owu da ɛyɛ sena woda ehyira ka ɔba deɛ di daa amen kɔ kakra hɔ sɛ Revelation chapter 14 verse 13b kɔ wɔse na honhom ne se ane eti honhom ne se ane ɔbɛhom yɛ firi wɔn bere no mu ɔbɛhom afi wɔn berɛ mu Na- amen amen asase ɛso ɔden papa yɛne yɛtete ha yi yɛsɛ obi pɛ kɔ akɔ no mena duro obi aduro ta mmoaso ne ho asase ɛwɔ so kakrakra so wankɔ no mo pɛ asɛm aba yɛtete ha yi obi de kaa kyɛ sɛ wɔhu deɛ wɔnyɛ ne ho o but ɔne nipa hyia nipa nim sɛ ne ho atɔ no yɛtete ha yi obi adi obi hwamɔ ama nakoma wɔhu deɛ wɔnyɛ nti asase wɔ yi anigye bi ani so eti mitu yɛ nyinaa fo sɛ wote ha na wonyi nyankopɔn asɛm ni ya yɛ maame ewo yɛkyi bɔ mmɔden na hwɛ kristo akyiri akwae ɔbaa deɛ mfa bɔ ne nkyɛn amen kɔ kakra ɔsɛe honhom ne se ane honhom ne se ane ɔbɛhom yɛ firi wɔn bere no nyinaa mu wɔn bɛɛda yi ɔbɛhom yɛ firi wɔn bere no nyinaa mu hallelujah amen eti yɛ maame sɛ ɔbɔ ne bere yie wɔ kristo mu a ɛsɛ ɔkɔ paradise ɛyɛ atenefoɔ kuro obi a bɛsom nyankopɔn yie bi awu a wokɔgye wahome ana sɛ na mekaeɛ no asamado yɛ adebɔyɛfoɔ kuro sɛ ɔyɛ ɔbaa te ha na na obi ku twempena a wopa na gya nyɛ sɛ wu a wobɛkɔ asamado woyɛ bɛrima te ha na obi atu kwae na ne ne yere twempena a wopa gyae nyɛ sɛ wowu pɛ wokɔ asamado eti wɔn a mokɔ asamado no woyɛ duru hɔ a ɛnsamanfoɔ bɛhyia wo ne yɛbisa wo kwaa so wobɔ wɔn ɔma ne yɛwie a na ɔma ka kyerɛ wo sɛ woanya wie papa wurade mfa bɔ ne nkyɛ amen eti nyame ma sɛ obi som nyankopɔn yi a bible se ɛyɛ papa owu a ɛyɛ papa ɛkyɛ obi a yɛawo no bisa obi a yɛawo biara no wobɛbrɛ deɛ wo ne sɛ obi bɛbrɛ ne ho saa yɛ dwuma ahwɛ ne ma adu berɛ a bi a wɔnyɛ baabi agyina no dɔkta se wokyerɛ sikyire wokyiri namono meboa wokyiri nkyene wokyiri mako wokyiri milik ɔbaade mfa bɔ ne nkyɛ amen wokyi air condition wokyi so ɔte aseɛ adeɛ bia ɛyɛ kɔ no ɛyɛ anigyeɛ ma nipa bia na dɔkta dua wo ɛti wote hɔ a woahu sɛ wo nipadua no wonni anigyeɛ wɔ asase so ɛti ɔdɔfoɔ yɛte asase a asomdua ne nso so yɛte asase a nipa ba so bɛhu no amane ɛti obia wote apata ase biara no nyame asɛm te menka nkyerɛ sɛ fa woto kristo so na obi owu kristo mu biara no ɛyɛ papa kyɛ obi a ɛnɛ ne yawo no ebi so no obɛhu no amane ɔbɔ adeɛ mfa ba ne nkyɛn amen ɔsɛkafoɔ 4:2 ma wonya na berɛ kɔ nti adɔforo yɛ maame wɔ yɛkyi obi hɔ a wɔpa bosomsom papa maame bi adi 8 years wɔda so kɔ bosom so wokɔ na maame aberewa wo so ɛntorowa na kɔmfoɔ kɔ mu a adadeɛ nim me maame so ɔte sɛ asakra nyɛ sɛ wu a bɛkɔ asamado yɛnkɔ ɔsankafoɔ chapter 4 verse 2 wasae ɛna mekamfoɔ awufoɔ awu dadaada no enti solomon se ɔhwɛ wiase abrabɔ ɔhwɛ wiase berɛ ɔhwɛ wiase kɔdaa naa ɔte nakɔnwa kɛseɛ mu saa wɔse ɛna mekamfo hwan awufoɔ awu dadaada no awufoɔ awu dadaada no ɛsene ne kanfoɔ da so tete aseɛ no ɛsene ɛne yɛte aseɛ yes awurade wo yɛmɔbɔ amen sɛ sei abigyan ɔmo president watara wɔne na ɛne
babo be kontokwa abijafo nyina boni se ese wadwane asojafo na pam o ma pam wiase nya do so ja se eti ade hia mayai enyam so papa onkwa sori a pasori ko onkwa sori so a kwa sori a ye bosu wonsuom asori a ye makomeni anadwo onkwa sori ko ni komini anopa paneti achewo shiraka nyamini amen yakwa kakawasai Lamentations chapter 4 verse 2. Kwa Eno me kanfo ufo da no. Solomon kanfo ufo na dikawo. Esre ni kanfo da so tiase no. Asre wa mo a etiase. Verse number 3. Kwa na de woyese ne won ba enu no de. Na de woyese won ba enu no de. Onyamai. Hallelujah. Amen. Eti edipa esi nipa mienu ye obi enya wo no. Enya wo no. Onya hunu wiase bone. Wa de fa ba ne ncha. Amen. Eti nyamema afutu a mede ema ye nyina no de mesre obi a wote bia ne sai me pauchau entena sesa onkwa sore osa ye ba ye yasi maame ne baba ko ye lawyer no obi aba no obo lawyer dia na meboa lawyer no onyini kura wo ye young man aba ba do sha wa pono mode wo politics nti wonya gini ana meboa yes ti lawyer mode a wo bo nyina no se wa mfa Kristo anka ho a wo wunne Yakupon can't tell us that a bomado of politics almost have you. But it took a beer, when I'm human, young Fanya Miasa matter home. We are judge assuming Uncle Paul. We are here assuming Uncle Paul. We are him assuming Uncle Paul. We are MP assuming Uncle Paul. We are president here assuming Uncle Paul. Yes. No, Ukraine baby, I go home. As I see there, a bread, a mania, a your how, a so no, a theatre for way. Enwu obra woni mu Nyankopon hwe ya wo kra be kwa dia wore ho Nyankopon fi aba ne nche amen kwa kakra wasai Ecclesiastes chapter 4 verse 4 wasai na me hunu obra yi nyina ne adwuma yi mu yedie nyina nso so ma so wo obra nyina adwuma mu yedie nyina nso se no na obi ne nyonko twi nunkunu anu obi ne nyonko ya dai atwi nunkunu ese obi twima nso dendenne apa asase obi ewu agya ho obi ne obi so twe ho manso yes so that's it. Efeso bi eni so. Nti adofuru. Make a last quotation because the best me wesu ta Bible. Isaiah chapter 26 verse number 19. Bible can say me wo. Eti nyamema ya ma me owo nkoda makomaku edu. Wo ya de ba o. Wo chimsa wo makomaku edu. Ne ma no so omo begina nyina no omo ye kama. Eti ya maame nyakomma momra menye gidi adwuma momasi mo maame na ye mpe baako anya kura munchamienum efamra ne anya adwuma no nhira ka nyamedi amen ye ko asai Isaiah chapter 27 verse number 19 wasai wawufo nyina benya nkwa what tie Bible ko yes wasi Kristo awufo nyina benya nkwa yes eze obewu ma wiasa na bewu ma Kristo wasi wawufo nyina benya nkwa nyina benya nkwa kwa na wafuru nyina be sore na nipa hwa ebedu babi ama awufo nyina be sore o apa ebedu babi awufo nyina be sore yes na obia abunu nkonta atira otwedi apokwa me a ode e ba asase so etima sram omiahwe ye amen amen twaso na wafuru nyina be sore eti afuru nyina be sore munyane na monto ahurusie dwom eti ebasa atenefo ne sore a wo mo beto ahurusie dwom mo amotim futuro nyina mu so dia se yes awufu awu ma Kristo nyina no osuru bom na asase nche so a wo mo be sore ato ahurusie dwom efrisa wo mo ne Kristo echia akodi da ansada wo mo kotena da ni jiem amen amen na yenua sameka akohomabo ho asem akohomabo wiase ade ba ko tete memma ebese hwe ma akohomabo school fees tua ese dia beka wo ye ayie koro ayie sa na ma miensa wa da fa ba na cha amen so ta se etu an hweye na sa titi wa nyina chi wa nyankwa eye wa eti Onyankopɔn de obi apama no di asema meka ni nei ani afutu a mituoi de be pa ne sa aka obi ade no bama Yesu Kristo ebra wote asie na se wuwu a
Ojakopon ama abofo abesoa adwako na nabram kukum. Awurade fie bɔ ne nkyɛn. Amen. Kakakra. Isaiah chapter 27 verse 19. What I kwa. Munyane na muntu ahurusie dwom. Eti Kristo ma wufuo benyane. Ato ahurusie dwom kwa. Mo mutim futuro nyina mu. Wɔn mu awuam yɛsie wɔn kwa. Wase na mo bosuo bɛyɛ han bosuo. Eti ɛda Kristo ba yi ne ho adi no. Kristo ma wufuo bosuo bɛyɛ han bosuo. Na asase bɛyɛ nsamanfo agu. Wɔse asase bɛyɛ dɛ. Bɛyɛ nsamanfo agu. Ɔkasa asase bɛyi nsamanfo agu a adebɔyɛfo asɛm no wɔka. Aba. Asase bɛyi adebɔyɛfo nyinaa de wɔn apue ama Kristo buo mo atae. Papa panimu te ya. Baabi a wɔdure wo da so kyiwi. Da so hye. Ma wo manyina sua obrabo. Obra nya brabo papa. Wo betum tuma ne ba se koto wi brem. Wo sa wo kye wo ba no akyerabone. Eti nyame asɛm a wɔde bra yɛ ɛyɛ papa. Mo me amfa yɛ ho nto so. Ne ewu a yɛnyɛ baabi atena. Amen. Amen. Kakakra ba wiɛ. Verse number 20. What I? Wase me man. Me man. Kɔne ko hyɛ wo mpie mu. Kɔ eti sɛ yɛ maame ɔkɔ akɔgye na home. Yes. Ɔkɔ paradise. Obi a wɔde dai. Nti owura ne dɛm a na yɛato ne punum. Na ɔgye na home. Ɔse me man. Kɔne ko hyɛ opiem. Kɔ. Na tutu wɔkyerɛ pono ne mu. Na tutu akyi apuro num. Na fa ho ntakakra bi. Na fa ho yɛ dai. Ehu ntakakra bi. Hallelujah. Amen. Enipa yɛ mɔbɔ. Sɛ asase wɔ efie sɛ ne ebedi wɔ so. Wo de yɛ ne tete yɛ mpanimfo wɔ wom. Check deɛ Bible kan finhyia dua so ne deɛ wɔtwe no. Na ɛte deɛ wɔnya firi. Na hwɛ wanamontuo ɛwɔ nyamesum sɛ te sɛ. Sɛ na te. Ɛsɛ check ne nyina o. Aba. Ɔbɔ de afa ba ne nkyɛ. Amen. Kwa. Enti wase me man. Wase me man. Kɔne ko hyɛ wo mpie mu. Kɔne ko hyɛ wo mpiem. Na tutu wɔkyerɛ pono ne mu. Tutu akyi apuro num. Na fa ho ntakakra bi. Na fa ho ntakakra bi. Kosi sɛ. Kosi sɛ. Abufuo ne betwam akorɔ. Abufuo ne ba dai. Ebetwam akorɔ. Hallelujah. Amen. It was Yesu ɛyɛ mfato ho asɛm bi. Ɔdefuo bi gyina hɔ. Yes. Ɛna ɔde ohia de bi gyina hɔ. Yes. Ɛno no nkyerɛ sɛ obu sika nkɔ ha bi o. Ha me koraa no wohwɛ a nyame de sika na asiesie wo. Aba. Ɛnɛ yɛhiafoɔ no kɔyɛ stɔbɔ koraa kyɛ sikafoɔ no. Ehiafoɔ no. Ɔmo yɛ so stɔbɔ. Yɛ nika prɛ no. Wɔde mfa ba ne nkyɛ. Amen. Eti wɔde saa nipa mmienu gyina hɔ. Wɔmo tena asase so no. Deɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ no wansom Nyankopɔn. Ana deɛ no wɔ ne bie no asom Nyankopɔn. Eti bra wɔwu bɛfa wɔmo mmienu kɔɛ no. Deɛ wɔde na wo kyerɛ asom Nyankopɔn. Wonya baabi kɔtenae. Deɛ ɔpo Nyame asɛm no wɔkɔ baabi a ne hɔ yɛ dene. Deɛ adɔfo nom Onyankopɔn na deɛ ba asase soɔ. Wɔdeɛ ba sɛ yɛmasom no. Wɔdeɛ ba sɛ yɛmahyɛ no nimonyam. Eti Ghanafoɔ womiɛhwɛ wo yie. Wɔnipa mɛdi kyerɛ bi wɔ asase so. Wɔkyena na yɛwo adeɛ kyi a ɛyɛ me. Eti obiara nhwɛ na brɛbɔ yie. Ne yɛwu a yɛwu ama Kristo. Wiase nyɛ dɛ. Fa wo ma Yesu. Obade mfa ba ne nkyɛ. Amen. Yɛnkɔ. Isaiah 27 verse number 21. Wɔsai. Wɔse na hwɛ. Hwɛ. Awurade firi n'afa kɔtwe asase nyinaa so. Eti sɛ Yesu pia ɔkɔtwe wɔn mo te asase asokɔ. Wɔn nyina mu muyɔ nti. Amuyo nti kɔ. Na asase bɛyi ne mogya nyina di. Hallelujah. Amen. Asase nipa bɛ keka mogya gu esum ase. Bɛma wawade wɔ baayɛ ne ho adeɛ. Ne yiri nyim a na aka kyɛ ɔbaa ne sɛ wankɔ yi antuo mu a megya wawade. Na bɛma pie fia na ɔkra ne mu asi so. Ne yiri no aduane ɔsimi ni. Wɔyɛ ne nsuo no ɔnsuo no ɔnom nyem yɛ. Ɔnom nsuo no ɔnyem yɛ. Wone nana. Na obi tumi hyɛ ne yere na wɔtu nyinsa ato ogu. Akɔda bi a ɔdade ba wiase o. Yɛ akɔda bi wɔ ha onyame hyira no ansa na wɔba asase soɔ. Etu yɛ ba hwɛ yie na wanyinsa nyi anto angu. Obi yɛ baako pɛ ontimi hwɛ ne ho. Obi ma yɛ du otimi ahwɛ wɔn. Mumi yɛsua Nyankopɔn. Ehyira ka nyame ni. Amen. Yɛnkɔ. Na asase nyina bɛyi ne mogya nyina di. Eti ɛda di akyire no. Atenefo paradise. Adibɔyɛfoɔ Onyankopɔn bɛpia wɔn aba kɔ. Na to so na to sɛ. Na ɛnkata wɔn a wɔko wɔn so bio. Wɔsi anya dɛ. Ɛnkata wɔn a wɔko wɔn so bio. Adɔfonom. Obi atie bi ampato heye no ani ewu asie. Na wɔsi da no. Mogye bia obi ka gu ye bia no. Obeyi apie. Nsuo no ntimi nto aso bio. Owurade wo yɛ nyina mabɔ. Amen. Wɔmfa bɔne nkyɛ yɛn. Amen. Yɛma me
amanya ko ye yase de wo Kristo bia no omfa Kristo na sa nche no osuru bom na sa asegye so a ye no mu nyina konya kwara na to ma hira na amen me preach wo Lawson TV nti me da dwuma bia ebo 9 pm na ofia fa o TV to Lawson TV me ba 9 pm ma pon 10 pm kwasi anopa me ba no past 6 ma pon 7 nti wo ko me da kwasi ara bia hwem Lawson TV so hyiranka onyankopon di da amen nananom ministers ene adofonom mintimi mu boso makomako a munyina se mo bre ene baabi ani fie de ifiada aye baabi ani fiada de edin nanso so maami sele na ho brase tienti obia se na daachi abaha mama ye mompaye niema mu ni so enko ba de nche oh so no asase yefo ye yuae kan fu din hye udin kokro na nimunyam akra ba nyina hye wonsa ye sew sebre no so a fa obia koduru asundiem ni anti wie ne ane amane bobiara bone ewo maame ye yie ho ye gya emma nyina a ogya won akiri hye wonsa ye gya busua hye wonsa ma odo ene tema emra omu se ne ne waba awatie no empremprempo se obi no obi wo asem a onfa nche yehoa awurade hira baabi ani man onhira o man Ghana onhira o man pani asomdie emra o man mu ne nyina nantimu asomdie mu emfa nche agya o so na dimunyam anche na nice ni Yesu agwama na de hidie ni kambia no onamoja ne srama so bedi akon a na mpa yenso yene ane yense bi no yenyina de eho ama no na ode aka hema ama ho na dumti na sumdie mra yenso dada amen Adieja mejo nyame asrabu afu che yansa kanu ayami manimere Bibia wo wiasie mina ko wo meja ko wo adimi ja wani o adimi ja majo nyamia asrubu afu mi sakanu o menya nyame manimre Bibia wo wiasie abawa merie wawe woko dieja wani dieja mejo nyame asrabu afu enka yansa kanu Bibia wo wiasie meja ko wo adimija wani o adimija majo nyamia azurubu afu mi sakanu o menya nyame manimre Manimerio Bibia wo wiase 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 Manimeri Bibia wo wiase Manimeri Bibia wo wiase Manimeri Bibia wo wiase Manimerio Bibia wo wiase Manimeri Bibia wo wiase Manimerio Bibia wo wiase Yesu amenyanu Bibia wo wiase Yesu amafanu Bibia wo wiase Yesu amenyanu Bibia wo wiase Yesu amafanu Bibia wo wiase Manimeri Bibia wo wiase Manimerio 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 Bibia wo wiase Yesu amenyanu Bibia wo wiase Yesu amafanu Bibia wo wiase Yesu amenyanu Bibia wo wiase Yesu amafanu Bibia wo wiase
Yesu amenyani. Yesu amafani. Amenyani mani mereda. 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 Mani merio. Mani mereda. Mani mereda. Mani mereda. Mani mereda. Yesu amenyani. Yesu amafani. Yesu amenyani. Yesu amafani. Yesu amenyani. Yesu amafani. Amenyani mani mereda. Amenyani mani mereda. Amenyani mani mereda. Mani merio. Mani merio. Yeah, mani mereda. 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 Mani mereda. Mani merio. Mani merio. Who are we ready? When you're digging out. Who are we ready? When you're digging out. Mani merio. Mani merio. Mani merio. Mani merio. Yeah, mani merio. If you are a Japanese, you better near Joe. You better near Joe. You better near Joe. Mani merio. Mani merio. Mani merio. Mani mereda. Mani mereda. Mani merio. Mani merio. Yesu amenyani. Yesu amafani. Yesu amenyani. Yesu amenyani. Yesu amafani. Who are we ready? When you're digging out. Mani merio. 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 Yesu amenyani. Yesu amafani. Yesu amenyani. Yesu amafani. Mani mereda. Mani mereda. Mani merio. Mani merio. Ewiase pesa min kumi nyai. Ewiase akayo ni otan hunu bebirebe. Ewiase o, ewiase. Akakiro.
Akakiro. Nawa Friviase. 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 You better than you. Nawa Friviase. You better than you. Nawa Friviase. You better than you. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Ayako. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Ayako. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiri. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiri. Akakiro. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Ayako. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Ejamuako. Nawa Friviase. Ejamuako. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Eyahuani. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakire. Akakiro. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakire. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Eyahuani amanfe. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Akakiro. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Ejamuako. Nawa Friviase. Ejamuako. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Ejamuako. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Eyahuani Friviase. amanfe. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Ejamuako. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Nawa Friviase. Akakira. Nawa Friviase. Ewi ase yamfanko yabedene jahona wudi abuba ubi. Yasi yafanko yabedene jahona Wudi abuba ubi. Yasi yafanko yabedene jahona Na wudi abuba ubi. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko yabedene jahona Empabu wa bebi rebe. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko Wa bebi rebe. Endampa bebi rebe. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko Yamfanko yabedene jahwakwe. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko yabedene jahona Abotira kakira kai. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko Abotira kakira kai. Entuma bebi rebe. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko Sasi adawo jaina wudi abuba ubi. Yasi yafanko yabedene jahona Sasi adawo jaina wudi abuba ubi. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko Ewi yabedene ase jahona yamfanko minie. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko Babu wa bebi yabedene rebe. jahona Abotira kakira kai. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko Wudi abuba ubi na wudi abuba ubi. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko Wudi abuba ubi. Wudi abuba ubi. Yasi yafanko yabedene jahona Yasi yafanko yabedene jahona Na wudi abuba ubi. Yasi yafanko yabedene jahona Yeah.